Empenin se kwantempon ekoto empenin dai mu a ye kanche ne yi na nkasa ebe na mpese na sua mu ade ne de bi ka ho ne boaen epia wabusua imam nyina tenase bi mo san na asore ba na edumagye adwan sidie mu nyina mu nya tenase a na aya bebu adomankoma asem atetesem anwensem nyankonsem ene nsem na nananom apum yaduro se aya memfamra mu empenin de hu na beti hu bedwam no aya na ne ho na yewugya empenin nsem a unya nkoka nkwala asem eno nti so sahe ne metenase a abebu nkomo enene iba betutu na afi yedi mu nkomo ya dodo no atan ka se nananom antro ebe no amfa nto ho aman na me asore ba bia bebu mu sahe ne de minim se nananom troi bi se emebusem kura se enyansafo ona bebu ene onyansa enti bibia onipa biara wo de ade esie ewo utrimu no na eno so ye kwan ya fa so trade bi se setete asem beka utrimu a na ifroti ka kire ene eba betutu ebe ahodo bi egu na yesua de afrim se de aya na me ye no na ene de me kire kro no mbo na ma kire bebru mu asenso aka ho osahene ni bonka se mbedi machiri ewo YouTube eyo osahene asore ba ena TikTok ene Facebook nso asore ba ni mo a mudi machi ewo Facebook no ene TikTok no dwumadie ne kase ni nyinaara ye de akogu YouTube nti momode na mnko nkodi machi fi se dwuma ameye no akatwa bi amfiri ba bi ama enyisema anko subscribe me ewo YouTube na emwa ama na yese dwuma na ameye na ko yesi masaka pomahu enso ma enwam etini eba behwe ba edikan na megina saa be ne so e de ba hodo ba miensa kan fi se kasa na nanom de hihye be no edikan ka se ebebu ye nkonta ye no nti na ya yesi yebu ebe entine ye bebu ebe ye mu abe mpani se ye ba mebu a nka yeso akuma we de nyemme na ye bebu na emu yebu ebe se de ye ebu niema no ni akenkan ya sese ni ehu si bibia so pepepe no ye no ne ebe de edi kan no ebe we watepen esanse mabebu akansi a metena mu no na ebe ni bi wo mu a amanfo ka se kontem omo nti ase na nye bia so na abeti ase ntimi anka se ma hyembo se beba betutu be ni nyina agu ho na edi nkomo wo mu empenin se kwantempon ekoto empenin dai mu a ye kanche ni eyi na nkasa ebe na mpese ne mawo isua mu ade na edi bi ka ho ne boaen ebri bi abeti sa be we no den na wadwen ba so na mechira wo se ebe wo de ba akan ebe ku no mu a ebetrudo ti ebe ni biu na afie ntutu be ni wo se kwantempon koto empenin dai a ye kanche a na eyi na nkasa enti ebetutu be no ye ga se kwantempon a eye kwan a eye tin na esan aso akanka se munyate pon na ese ye ka de ye kase wu enti okwan hodo bebre ye wa namon kwan fa so ko afum tete no ene ewo amansan kwan a ye nyina timi fa so bom ko afum ye na se wonam so na wo kwa a ye duru ba bi a na obi amane afa ne de enti osi aya wu twamu a gumi ahaban eti de kwantempon na kromu ni nyina fa so a ebia ti ase na mbi betimi afa so bi no ye no na ye kan wasem ena afetim be ye kwantempon kase ti se bi efiri kumase e konkran se empo a yewura ye omampani oti so pese oyi kwan foforo to asamankase ene odanche mu kopie kumase no kwantempon no eji se wode kwan na iba na beto empanindai a ye kase empanindai ye ba bia yesie empanimfo mo ya ahemfo okurum ye wo adehye ene ye wo ahemfo nankasa ene esan wo anintire bi tise bi a abrempon tise bi otumfo no ne ahemfo akese no so mo obi esie wo mo na mamen company ndaye de no empanindai ne ba bi esiesie na nanom mpanimfo mo ya ahemfo okurum obi a abusua pani oba ahema ene bi akronti hene nom ne sa mpani na omo ye botire hu nam wa ahemfie no eho na esie wo mo na aya yesie wo mo sa na se kwantempon no koto a untimi mfiri upem enka se ukwa kudwi na wako se ukohu nananom no mu yi apaye enti apaye na omu yi mu no ena ombe kanchi
nti omo kanchi wi a na ese adamra na yesiesie amuni nyina no yesen tu esesa nankasa tie kasa nankasa nso a enipa wu a ne nkrampa na ya na eka adaka mu no ye ne efre ne nankasa nti be na ewo ho se kwantimpon koto mpaninda ya ye kanchi eyi nankasa no sei nana ebenetie nti wo se osahene matutu be na guwo aya me ba na maka che mu se me adwuma a me de bre oni se metutu be na guwo ama wate be na ase afi de de ba ne ya de manfanton de dooso ebe mfanton ye bebre ejise me ba na me mawo ebe no entutuye no kirekire mu nyina wi afi obeti kasa maako na nananom ede hihye ebe ni nyina ebe ne se kwantimpon koto empaninda yi mu a ye kanchi eyi nankasa watmase enti afi mayi be ni nyina ba abeda ni nyina adi ma mo hu de efre ne mpaninda ba bi esie mpanimfo afi de tosumienu ye kanchi na de tosumiensan so eye nankasa enti saa ye kanchi ye nankasa saa nsimfo ni nyina so oba ebebuo no mu a ye san wo bebi wo ho a mpanimfo abu ato wo se nankasa nyonfo so de sie ni mu so na anye yia wo de bia ho chichire yie wo tibe ya medical ma abeni bi dada enti se ma mo hu ade e friend nankasa ana nankasa di no so san jeje dankasa etibe wi a mekiro dankasa nso ade e friend dankasa eti se ma mo hu se nankasa ye nipa ewu a ne nkrampa na ya neka adamuna mu no aye san tuo no yenim se empanimfo bebere na ewu organa ha ye tuo mamu no afri baabi akosie o baabi asan tuo afri baabi asan de aba baabi saa bere na omu tuo amu no na nye enipa no se de nipa dua tesemi biom na aye nompe saa nompe ne efre ne nankasa no enti ye kanchi nankasa na ne akosie ne baabi fufuro na afi nso empanisi nankasa dwonfo edi sie ni mu eso na anso a o de bia ho chichira eyeyie yakase nankasa dwonfo a oyo obi a odi adwon oton ade te se de obi oye otonfo eye eja ho adwuma no saa na de oye dwonfo no so ye wo eye nankasa ye di pankran pan no no dwuma odi ni se ahemfo akase no a omuwu a yese do makoban mu no ebi mo wa yensie omu ye do mkoto ho ne ya hye omu aduru ne duru ba bi omotwe na abeka no mpenu nko a nti omugu ho no ana no mpenu apoapo no ehwihwan a na wo de gold esika kokko anane na odi asoso na pono so no se de be ya ombetimi ahunu nipa dodo a omo ya hemfo mafrim nti se bia daachi bibi ni a na mpanimfo okọ eban mu ho a yes na nasumasi a wu ye be se bia mfinhia wo ha no oni nti edi sika kokko na soso na po no so na se bi wo ho a enipa dodo mpeniku ho cha na afi apo no oso na enso a wonfa dompen nka ye no ontontwene se ne nsatea ha na esi dompen anim na oso odi si no so na anso yie ana ne kotudwe na eso odi hye na wo ye na eso na anso yie a onyi esi ne ntontwene na emu wotwe saa na odi abia ho tse de ade hye mensa ha na afi odi ade akyekyira to se de be ya nipadua no ne ho ba bia entosin we wodi ba akan ku no ma we nso e betrudo fi se kasefo na de hye be ni nyina e de na kwan mu pepepe ye no nti empanimfo ba a omde ba se na nkasa dwonfo odi sie ni mu so na anso a odi bia ho kyikyira eyeyie no ebe ya manfo taati na omuta ebusa me wasem nti nkyiremu a bede amawo ba akuni afiyen kobe kasa ye ka se ye kanchi efi se ebe na di kan ba ye bo kanchi edin ye ka se ye kanchi a enam apayiem ene de ka asem na so me ka asem ba ku fi se anhwe na wutie be no na se wote se ye kanchi eyi na nkasa na me ka nkanchi biemu anhwe a wadwen be wo se asem kro no ana ye di abube etibe ba ku nso wo se ensanso afu ye do ne nkanchi etiafo nse kanchi no abepia aha pani se ade na wo hwe me ani kanchi saa obi na obi tuo no omudi nkomo se wo hwe me ani kanchi dodo ena odi na ani kanchi na hwe me edikasa edawo se kanchi no ye do ne nkanchi no eche se ye ukopie ensanso nkoa mu na wo bedo a na se wo suahunu okwan fa so do ensanso a wonfa wani nkyire ensanso no na ano ne preku esa untimi nyina ni mu no
enti wobetimi adonsan so na epo no ho nyina no na wodo fa nkyɛnkɔ tu do fa nkyɛnkɔ no panyin sɛ wodo ne nkanche enti nsan so afu edo ne nkanche no ɛyɛ nkyɛnkyɛn a wodo afa no ɛna efrɛ ne nkanche enti nkanche no asan pie ha biom ti we nso ɛyɛ ebe a ɛyɛ trudo afei ma yɛnkɔhwɛ edin baako a yɛ no nso ɛne nankasa ne sɛ na mu yɛn de ɔte yɛ ka ne dankasa enti ahwe yɛ obi nso nim sɛ yɛ ka bibi dankasa dada enti afɔ bɛte sɛ wabube na ka nankasa wo asɛm wobɛdwen sɛ na ne na dankasa nso ɛyɛ sɛ firi sɛ mo nsɛm busa na ayɛ amode brɛ me no sɛ metena ase a mepɛ sɛ mede nkyerɛkyerɛmu no ba a mekyerɛ ɛma wo asɛm bi wɔ kora pɛ sɛ obusa mpo a na mayi ano enti sɛ woba na ahwɛ me video no anya bere anhwɛ a me na nsi a wobɛsa bebusa asɛm a mama nkyerɛmu dada so atema ase na yɛkɛsɛ dankasa yɛ bankye sɛ woyɛ bankyifu a yɛwɔ bankye a yɛdua no yɛ obi wɔ hɔ no ma ɛbɔ bosumi nsia ebi bɔ afe efiri afe ne fa akɔ no na bankye na ne die na sesa enti sɛ bankye a ɛsɛ di ne bɛ bosumi nsia wogya ato ma edi afe a na ɛsɛ deɛ ɛsɛ etu na afe no bi a ankra no mu ne ade no sɛ ɛboro afe ne fa akɔ a na ne die na yɛ hu ɛna bi wɔ kora timi tu bankye na odua yɛ no afe be wi akiri na ba bi ayɛ afu no ɛyɛ dada afiri sɛ bankye kora da ho a ɛbɔ nti obehu ana bankye fufura asan bam tie no yitimi kɔ saa podum na yakɔboro ya yɛse yɛkɔbore adankasa na saa adankasa no toda wo de bɛfiri na de wo fufu enye yi timpanyin sɛ bankye adankasa an bo fufu a etimi boa kokonte ɔsahene sɛ na mutie mi mahu kwa mafa so matutu benagu hɔ edi kan ka kyerɛ sɛ ba akan yɛ na mamre mu a opo bi abedi n'akyi na ɔdo akɔhwɛ po a ɛne na asɔreba abɛbɔ mu san me na mayɛ osutene ti di m'akyi na mfa nkɔhwɛ po bɔ modern so obedi m'akyi deɛ to aso ne ba apia o